Wɔn yɛ hu sɛ nnipa a saa aberanteɛ fɛ gyataba no wɔbu wɔn no aburokyefoɔ kɔ yɛ dwom si nkyɛn Ghana ha wahwe ma more than bɛɛ 70 wɔn nyinaa so ɔde wɔn sika ɛnu akɔ so baayɛ soɔ no judge sɛ nyame amu ahoɔden a wontumi nni akyiri nanso yɛhyɛ atiefoɔ nyinaa wɔ sɛ na me judge me supreme court ɛka yɛ no baabi a Onyankopɔn bi yɛ tumi ama yɛ nyina pie ti yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ monyɛ montamu kyukuu na monhwɛ yɛn. Ɛɛ aberanteɛ gyata bɛ yi ɛnora no ɛyɛ me sɛ ne mpena bi hu program program no okay ɛna wɔfrɛ no nkɔmɔ a ɔne ne mpena no di yɛ nyinaa nso ekura yɛn ah ti mmaa no deɛ sɛbi agyimifoɔ no bi da so ewom ewom ti ebinom bɛsan deɛ ho akɔ because na ɔdaadaa no ɛnyɛ nokorɛ social media trending asɔfoɔ bi na ɛhyɛ obi akyi na ɔyɛ saa wo ɛna ɔbaa ne wo ti yɛ de wo trending nti ɛnkyɛ koraa ɛbɛbɔ audio no okay ama Ghanafoɔ ɛhu mese agyerɛ wo fra babaawa no ɛnna ɛnna ɔdi otua sika sika ma ma no no ɛnna ɔyɛ adwene judge ɛnyɛ saa deɛ a agyerɛ wo kume Yeah. me nso tumi nkume dabi san sɛ deɛ ɔgyina m'akyi no ɔso sene wo tumi no nokwasɛm gyataba audio so na yɛ ready ibj muma yɛntie na yɛwie a akɔtete mmaa no na ebi mu asua wisdom yɛntie no. Ɛmma hwee nhaw wo why? Ɛmma hwee nhaw wo, ɛyɛ trending Ɛmma hwee nhaw wo, ɛyɛ trend why? Ɛmma hwee nhaw wo why? Ɛnyɛ problem bi a ato me why? Ɛnyɛ ɔhaw bi a, me ara koraa menni Ghana, ɛnyɛ ɔhaw bi a ato me Ɛmma hwee nhaw wo why? Mede hwɛ m'adɔfo ne m'atamfo, ɛmma hwee nhaw wo. Me nuanom asɔfoɔ mmienu na creatii saa adeɛ no. Me nuanom asɔfoɔ mmienu na kɔhyɛ ɔbaa a ɔboaa me wɔ me maame ayie no mu. Me nuanom asɔfoɔ mmienu na akɔhyɛ girl no akyi na wɔreyɛ saa ade no. Nti ɛmma hwee nha wo wai. Samuel. Ɔmo ɔmo yɛɛ saa nti sɛ ɔmo mpa makyɛw ba mese mengye ntom Dabi ne o. ɔmo nni adamfo fa mese me ne Adeɛ ɔmo nni wei adamfo yɛ biom. adeɛ wei ɛnyɛ trend o because how are they are akɔ radio station this is not the trend trend no they will not go to radio station like that. Asɛm no a meka no wonte ase o mese me nyɔnkofoɔ no na ɔmo nnim sɛ girl no bɛkɔ akɔkeka dɛm nsɛm no nti wotumi sɛ ɔmo praneeɛ ɛyɛ prank ɛna ɔmo de yɛɛ saa ade no ɛyɛ prank ɔmo prank ɔmo na ɔmo tu gu girl no asom sɛ ɔnkɔyɛ saa ade no. Nti girl no na ɔno wo ne no nni hwee yɛ? Dabi dabi na me ne no agyae me ne no nni hwee up to now. Because ɔno no nso ne nsɛm a ɔka according to ne video bi a mekɔ pie so ɔse wo hyɛ date sɛ which is I don't know sɛ July na ɔyɛ wo birthday o sɛ dɛn no wo bɛ yɛ ne ho adeɛ and at that time no nyinaa so na wo ne me chat kasa nti na ɛyɛ me nwanwa kakra me se ah gay. Maame nkyerɛ wo mehyiaa lady no mehyiaa lady no whereby Mehwɛ, meyɛ two thou meyɛ me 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 birthday 2020 2022 ɛna mede hyia lady no. Ɔsɛ ɔhyia wɔ Facebook. Yeah, na meka sɛ ɛna mede hyia no. Nti ɔbaa wo hɔ first day na ɔbaa wo hɔ na ɔbaa bɛhwɛ wo fie na wo ne ne dae. Maame me sɛ ɛnte sɛ ɛyɛ ɛne nua yɛ ɛyɛ ɔka sɛnea ɛbɛyɛ a nti mpɔkyɛw mebisa wo mɛtumi abisa wo asɛm. Mpakyɛw ɛ, wobɛtumi abisa me asɛm. Obi a wakɔ baabi na obi awura pool anaa obi ahaw, wobɛkɔ so ama nipa no akɔgye list wɔ w'abusuafoɔ hɔ anaa? By lady no nso, according to lady no, ne kasa mu ɔkyerɛ sɛ list no a wokɔgye no nyinaa no, like ɛnyɛ ne yam, wopɛ sɛ wode kata nea woyɛeɛ no so. So wate aseɛ? Mepakyɛw, ɛna mesrɛ sɛ ne nyinaa no yɛ hɛn. Ɛyɛ prank. Ne nyinaa yɛ prank. Ɛyɛ prank. Seesei moatua ne moatua ne sika no ama no anaa? Dabi, me me ni Ghana nti afei ansa nkurɔfoɔ pɛ sɛ ɔmo yɛ ɔmo yɛ donation. Oh, ɔmo afrɛ me but ɔmo se ma me nkasa wɔ TV bi. Sisi a all the TV stations in Ghana pɛ sɛ me ba ɔmo show so. Me nso me ni Ghana. Nti eh ɔmo bɛyɛ live. Ɛkɔ Ghana. Deɛ ɛkɔ so wɔ social media no nti na wofrɛ me anaa? Ɛmma hwee nha wo why? Ɛmma hwee nha wo, ɛyɛ trending, ɛmma hwee nha wo. Na kyerɛ sɛ da biara kwasea kɔ kɛgye tia no a yɛka no. Ei! Wahu n'ano. Wɔni Ghana, wɔwɔ aburokyire. Fo ɛfrɛ no. Enti wɔbaa koraa wɔyɛ wo saa. Maame, dwane gye wo kra nkwa. Wɔn nso ɔsɛ ɔnim Rosemary wɔ baabiara. Yɛntie. Ɛkyɛw pa a na ɔpa Rosemary. Ɛno nso montie. Yɛyɛ adwuma o, yɛnni agorɔ. Mɔmɔ. Abrampa. Program gyaa me saa yɛnni agorɔ o. Ɛnyɛ obiara na ebetumi ayɛ nea ɔyɛe no. Start start bɔ ne foforɔ bɔ. Mepaakyɛw, bisa Rosemary ma me sɛ, sɛbe wayɛ adeɛ bebree, ɛnyɛ obiara na ebetumi ayɛ deɛ ɔyɛeɛ no, nti ɔngye ntom na mentua ma no nkakrankra sɛnea na meka no. Because onim the way a Ghana ayɛ den ayɛ and mentumi nkɔbɔ korɔno ɛmfa mmerɛ no nti ɔngye ntom sɛ 2000 na mede bɛma no a ɔngye 3000 wɔngye 5000 wɔngye na ɛnkrɛ mfiri hɔ sɛnea ɛbɛyɛ a me ho bɛtɔ me na ɔno nso ho bɛtɔ no. Mempɛ ne sɛ nka ɛbɛba ne saa. Mempɛ no sɛ nka ɛbɛba no saa. Nti ɔnte aseɛ ma me na mentua sika no mfa mma no. Sɛ ɔte aseɛ at that time a, anka ebia for now nka matua awie. Nti ka kyerɛ no wayɛ ready a. Na ɛnnɛ yi ara no, mentua bi mfa mma no. Ka kyerɛ no ma me. Wayɛ ready ɛnnɛ yi ara, mentua bi ma no sɛnea meyɛɛ sɛ mɛtua no nkakrankra de ama no no. Because wayɛ adeɛ sɛ wo ne barima wɔ hɔ na ne maame awu na waboa no, na anka ɛyɛ ade pa, nka ɛnyɛ bɔne. Wate aseɛ? Na hunu sɛ obi gye sika bɔk a, ɔntumi ntua ne bɔk. Obetua no nkakrankra na ɛde ama wo. Ɛno bɛyɛ akyɛn sɛ wɔntua ma wo koraa. Nti Rosemary nte aseɛ na mentua no nkakrankra mfa ma no. Why? Wei yɛ nkɔmmɔ a ɔne yɛ producer IBJ ɛdi yɛ ɛbenada yi ara. So wɔdaadaa ɔbaa foforɔ sɛ ɔnim Rosemary ɛwɔ baabiara. IBJ, mofrɛ Rosemary sɛ baabi ɔwɔ bia da ɔkyena mfa kaa mmra mm. Na yɛnim deɛ yɛyɛ mm. Yɛnim deɛ yɛyɛ bambɔ ho nsɛm yɛmpɛ sɛ yɛde bɛto abɔnten. Enti sɛ wɔ sɛ ɔnim ne baabi a mm. obi bia da a wo nso wabu yɛhia wo nya akokoduro ne bra ne pie ne bra ne bra bɛka w'asɛm na yɛnsi wɔn ano kwan na yɛntumi nfa Nyame din ɛna siawan mm. Siawan mm. Ɔno so yɛwɔ ne so kɔpem sɛ yɛbɛnya gyataba no yɛnya n'akyiri di da saa sia no na ɔno nso yɛayɛ ne ho investigation adwoada na ɔno nso yɛde ne deɛ mm. ɛbɛba na ɔno wɔkyɛn gyataba no saa sia no wɔsɛ kobra wɔkyɛn gyataba no okay eti hwan hwan na Abigya afrɛ no? Ah, yɛne no Rosemary deɛ deɛ a. Dabi, yɛhia no. Ti wɔmfa kaa mm. na wɔmmra na nneɛma nso ntumi nyɛ kama mfa ma yɛn. Abusuafoɔ, ɛnɛ ɛyɛ awada.